galamsefo bi edi wani ye pa na ede asaba beto dwa se district ahodo ben sonso a galamsefo e bia se yiwonti e wo honomo e wom se mpanifo bo homoden pa na so wonhunu baabi o mbefire obetia no wakobo sesen wo ho sensuwa enom ni ade nti mpanifo mantam ne mo security council na won wani abre ese hyemuke na kwan ya ombefa so na district ana mensini na aka no so obewo ho ban fi galamsefo nsem Adom Kasee etwaso Asante mantam sofo ni nyamfo samana semensa e de to edwase ewom se ko mo swai e wo galamsey so no ano odende nenso dwumadie no ekoso atretre e wasante mantam ha o kirema mansina hudo bi e wasante mantam ha na ebi ni wonyina no enei ebi etre ko opanyine ne kasam esan de to dwase ade ba ko esi o kwan ye pa akwakoye sikasam nenso kwan bi aso no wo mbeko nkoden abre dwumadie no ase Asante mantam insuru abehekura ba bi egine kura bi agud hyefom ha esa baabia good ewo honom enti district bia first no na mensin bia nkane no na nkie ntu galamsey ho ni nyina ebi bam na me de ebi ye mfato ho se figya kwa abre south a o ma hinkru ye kode honom nya galamsey bia ni ho enso na galamsey ya ba ho ye wo areas bia first no hardly could you hear say yesi galamsey wa ba ni nyina ba atwoma kwa ngoma mu nyina bosomtwum nyina yesi galamsey no otini nkan wo honom enti ye kondie nanso wo honom ma na bia yiniti e wa hanom wo ya na bia yiniti wa ha kodie de no yakofresh worm out I'm hoping say omunsa emma back wo mo kon na edin a je say wo kon black market onimnyamfo samono semensa nkasam esan de to dwase asante mantam ya enam se esum aduru yenti no wo makonkoden anya street light a wo mo de beboa ama kumase aye hyiren o kirema wamde bi ebekọ mansin ahodo a aka nyina e wa asante mantem hase wode sansem wanyina etudwa e wo mra regional coordinating council for eyom nhyiamu a etwato afimu ofa kumase kura kie me nko ano menim se menim o mache more than 4000 e wo kie me nko a o mabo and so still amanfo si krum ha esum na ye wo adwumakuo bi aban amom sika se wo mombo bo light no ti se de e chama wo edoso sin first one ti see e check 20,000 yeah ma 47 constituencies no obia 400 no di abobo na emum ye mom nche assembly members no e was a company na beko akobo enti assembly member ye drew electoral area udumadi a wo so ya ne se obekire se mpese de ebo na wo mo na abobo nana awuku dentembo amane eboni